Abusua ma me nkyia wo na me ma wo akwaaba ɛfa wo mbra Emergency Ghana TV ɛso. Ɛnɛ onua baa bi aba bɛpie mu ɛwɔ Lawson TV na n'ansɛm a ɔde ɛnam ne deɛ kyɛ sɛ emu wɔ werɛm paa. Ɔse kɔmfoɔ bi atwi n'adi a ɔkyɛ sɛ sisi ano nneɛma a wɔrefa mu amanneɛ ne ɔhaw akukuhwease a wɔnam mu no ano ɔden. Abusua yɛnkɔ ani yɛnkɔ nkɔtie n'ano di sɛm a ɔde ɛto dwa na yɛba a yɛbɛtoa nkɔmmɔ twetwe no ɛso. Mahyɛ pant no na mahu saa sɛ biribi nenam m'ase saa na ɛkɔ soɔ but berɛ a mefrɛ no sisi a sɛ memmɛtena ase no ɛna metee voice no sɛ hey nti maame de akɔ wɛrɛ so nti maame bɛgu yɛn anim ase saa na meteeɛ but awie no a meba no deɛ ɔsa ka ne sɛ maame wei anadwo mɛdan me ho wɔ aka no saa na wɔyɛ. Ɛna a wɔse maame no anim bɔn, ɛna a wɔse maame no ase bɔn, kyerɛ sɛ animguasesɛm nko ara na wɔgu me. Nti wɔyɛ saa na me nso so no, me nso megya me ketewa me nso mama no mmuaeɛ saa. Nti duru baabi a na maka sɛ wɔ mesama wɔn wɔ soro, Yesu mogya nka w'anim. Ɛhɔ no wɔyɛ a na wɔayɛ dinn. Nti saa na ɛkɔ. Ɔfa me nso mehwɛ deɛ ɛkɔ no a, mentumi. Maame asɛm a woka yi asɛ yɛne ɛte adeɛ yɛ honam ne mogya nti asɛ yɛnte aseɛ yie. Ɛyɛ dɛn na akɔ ɔkɔmfoɔ no hɔ? Ɔfa mpakye o, na akɔyɛ sɛ fie a na mete mu na ateetee na ɛmaa meyɛɛ sɛ ɛdɔm ani sa me nti no merekɔ hɔnom. Enti wokɔ kɔmfoɔ no na wotete nne anaa na wonya ntee biribiara? Na mente hwee, na biribiara nni hɔ a ɛyɛ meɛ. Ɛdɔm no kwan bɛn na wɔfa so na wɔn ani sa wo sɛ sɛ woyɛ woayɛ yie gya wɔn anaasɛ wɔ biribi a woyɛ a ebi a wommu adeɛ nyabotrɛ nyabotrɛ ebi a wommu adeɛ anaa nea woyɛ no ɛne wɔn a wɔwɔ hɔ no gyidi anaa wɔn adwene nkɔ na wɔn asɔre atia hɔ anaa te sɛ akyire mu. Asɛ akutiabɔ asɛ kyɛ sɛ nneɛma bebree nti mi. Akutiabɔ sɛ sɛ. Asɛ me ne na obi de adeɛ gu me kwan no ɛna me kɔ kan adeɛ ne me ntɔkwa. Paatwo adeɛ bɛn saa ka sɛ. Ayɛ sɛ ɔyɛ na me wɔde gu hɔ eti me wɔ no na me ka kyerɛ bɛrima no na bɛrima no kaa sɛ saa ne sɛ me ntu ɛna me tu firi fie hɔ. Mm. Ha nti na maa me kɔ pie hɔ ɛne atete a me fɛ mu yɛ na maa me kɔ pie hɔ no. Enti mekɔsii, na anka merekɔ kɔmfoɔ bi hɔ, mmerɛ bi akyɛ, akyɛ koraa, ɛna kɔmfoɔ no yɛɛ adeɛ bi maa me, nti nka merekɔ akɔda ase. Nti meduu hɔ na motor driver yi ka kyerɛɛ me sɛ kɔmfoɔ no, wasakra, nti no, wɔnni hɔ bio. Ɛna me sɛ ɔbɛnya baabi de me afa na saa boy no de me kɔɔ saa kɔmfoɔ no hɔ. Wopɛ anante ananteɛ? Mepaakyɛw, dabi. Nyɛ yi bia. Na sɛ ɔso adi ka akɔ kɔnfoɔ hɔ. Ayi. Amena boa wo anaa mboa? Ampatwa ayi mekɔ hɔ ma ne boa me. But me. Ɛna wo sa akɔ ano da kɔnfoɔ hɔ. Nti na akɔ. Nti mebisa sɛ ɔpa anante anante ase daabi. Ah okay mɛka ne saa. Ɛ ɛ mepɛ sɛ mehu botae paa ɛne nneɛma ɛha wo nti yɛntu obi ntu kwae kwa obi ntu anamɔn kwa obi etu anamɔn no na ɛwɔ n'ase. Ah mepatwa o mekɔɔ hɔ a. Ɔkaa sɛ, Ha de deɛ woba a, yɛtwe sekan, wotu aboba, ɛna sika a wode bɛto so no. Emu hɔ no a medwale, ɛna emu hɔ no, n'akɔm no kɔɔ na ɔka kyerɛ me sɛ mentotɔ samina mmra na wɔnyɛ adeɛ ma me. Ɛna metotɔɔ samina na mede kɔɔe. Mede kɔɔ ɔyɛɛ ade no maa me no, mede ade no dwalee, dwalee, dwalee toaa so no, ɛna akyire na mete voice. Nti da no mekɔɔe, mekɔɔe na suma no wɔ ne so. Ɛna ɔbisaa me sɛ mɛnam a mete voice? Ɛna mese ae. Ɛna ɔsɛ ɔma me body guide. Nti ɛfiri hɔ na saa nneɛma wei mu nyinaa. Mehu. Wokɔ hɔ di ka dwale wɔ anaasɛ w'ankasa na ade samina no baa fie bɛdwaleeɛ? Mpakyɛ me na mede samina no baa fie bɛdwaleeɛ. Eh, adɔfo bisa sɛ ɛyɛ radio, ɛyɛ radio station, ɛyɛ Lawson 96.3 FM. Ɛnkyɛ koraa ɛbɔ 8 o'clock a yɛbɛkɔ Lawson TV, ɛwɔ Multi TV decoder no so, wobɛtumi ajoin yɛn na wahwɛ yɛn anaasɛ watie yɛn. Facebook ɛno nso ɛyɛ Lawson TV, Facebook Lawson TV, ɛna Lawson 96.3 FM. YouTube ɛyɛ Lawson TV and Lawson 96.3 FM. Ɛhɔ nyinaa bɛtumi ahwɛ ha. Aha, nti eh, problem no wɔ koraa yɛne mo a. Ɔyema. Wakɔ bosom bi anaa wakɔ uh, kɔnfoɔ bi hɔ akɔyɛ promise kɔhyɛ bɔ bi a woanni so anaa? Ɛne sɛ mekɔɔ wei no a mekɔhyɛɛ saa bɔ no. Bɔ bɛn? Saa meka sɛ baabi a medi kan kɔeɛ no, mhm. mekɔ na ɛka sɛ kɔmfoɔ no asakra. Ɛna ma meka kyerɛ motor driver na ɔde me kɔɔ ase. Ɛhɔ no, ɛbɔ bɛn na wohyɛɛ? Ah, ɔka kyerɛɛ me sɛ that time no na akɔyɛ saa sɛ me ne obi ku ɛna na ɛteɛ. Fɛ nkurɔfoɔ kuro no. Na sɛ me ne obi ku na na ɛteɛ. Mm. Nti mekɔɔ na ɔka kyerɛ me sɛ ɛmmoa me. Saa na ɔka kyerɛ me. Ɛna atwe wo ho. Saa obi kunu a na ne teɛ no, ne deɛ na ɛbɛdi hɔ anaa wodeɛ no kɔdi ne hɔ? Oh, dabi, ne biribiara mɛdi me hɔ. Kaa sɛ ɔne ne gyaa ɔte aseɛ ma wo? Mm, asɛ obiara kɔɔ ne baabi. Na ɔte aseɛ firi akoma pam sɛ kɔɔ baabi? Ayɛ sɛ akasakasa ketewa bi na ɛsi wɔ me ne ne ntam na obiara pae fa baabi a. Ɛberɛ a na ne obi kunu te hɔ no, na saa wɔ obi wɔ nkyɛn, kankyema wɔ nkyɛn a ɛnso no yɛ lɔɔbe lɔɔbe. Ka nokorɛ. Ɔfɛ sɛ wɔne deɛ deɛ akɔyɛ sɛ asɛ masi so nti no na saa de no deɛ. Ɛno nyɛ mmuaeɛ a mepɛ. Na meyɛ. Maame wada wo ma wo sɛ yɛbisa w'asɛm na nokorɛ wɔ mu a ɛfiri sɛ baabi aduro no ɔgyeɛ ɛne ɛpɛ de ama wo nti sɛ woyɛ w'adwene sɛ wɔbɛdɔgye dɔgye nneɛma a ɛde nsɛm bɛba. Ok ɛno nti wokɔɔ hɔ no na wokɔhyɛ ɛbɔ sɛ sɛ deɛ na ɔnyɛ ma ɔyɛ wie adeɛ na ade bɛda no ase. Wobɛn deɛ kyɛ sɛ ade no ankasa no manhyɛ bɔ but meyɛ ɔyɛɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛboa me but wei deɛ obi ko nti mentwe me ho saa na ɔka kyerɛ me. Ɛdeɛ bi wɔn saa yɛ maa wɔkyire. Wɔn deɛ wɔanyɛ hwee ama me. Yɛse mmaa no bi a wɔtumi kɔgye aduro bɛkya mmarima. Dabi. Ah, wo deɛ wonyɛ bi da na wate bi da. Ah, mɛtete. Kwan bɛn na wɔfa so wɔn kyam yɛ yɛpɛ sɛ yɛnya ano aduro wɔn kɔ kyam yɛ aneɛ nso. Mpakyɛ wɔn deɛ. Yɛde agya na yɛde akoko bina yɛ so. Mepakyɛ wɔn deɛ deɛ mi mi. Ah, yɛsu ano ɛɛ yɛkyerɛkyerɛ sɛ sɛbe wo ne obi ko ntɔkwa na ɔka wa kɔte akoko agya na ayɛ so nanse bɛporɔ ne se porɔ ɛno anya deɛ. Eh? Ɛmporɔ da. Ae. Yɛ mpɔtam hɔ baabi na sukuu no bi kɔfra amango te hweyɛ na ɔse sɛ woforo dua te hwe ne amoa abɛyare akyakya kɔla tu obi ofiri dua so ate ahweɛ ɔhene kɔla tu gu akora yi soɔ yɛ amono ɔbɛyare akyakya ɔma ni ba nso no ɔma abono kunu. Abibifoɔ paa ɔfa sɛ ne nyinaa no yɛ mpanyin di hunu nyinaa yɛ o hmm. sɛ bɛyɛ awo kɔfiri dua no saa nkɔte nkɔ ba yɛsu yɛsu ntumi nya totɔ deɛ afa ayɛ bɛboro sɛ yɛde ta woto da ah Ah, fansa no yɛ fɛn fansa toto. Ah, ɛnneɛ wobɔ mmɔden yi a baabi obi fira ba bɛbɔ deɛ wara asɛm. Ɔyima, wasɛm a wokɛ ho, wohu no sɛ daeɛ anaa wohu no sɛ physical, fi sɛ wɔwɔ no asɛm no a wɔka no. Ɔno deɛ mehu no physical. Wɔpie wɔ kitchen. Ah, wɔpie wɔ me kitchen. Wohwɛ a no ɛyɛ ɔwɔ type bɛɛ bia. Ɔyɛ ne ti, ɛsɛ ne ti so kakra black. Ah, prɛmire no bia. Na ɔba wo so. Na no ba me nan ho sei. Na aka Jesus. Bàtchɔ ahe. Wei na wama ka kramoni bi ɔba program so. Ɔso ɔso daeɛ na ɔhwɛ aba bi adaeɛ ne kɔ no ɔteɛ mu Jesus no na kramoni so wokɔbɔ Jesus na hwɛ na mewu a memmɔ Jesus na hwɛ. Sɛ sɛ wo se kɔmfoɔ no se sɛ woanyɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛdan wɔ abɛka wo. Wɔse Aha na mede no reba no, anadwo ɔbɛma owu aka me. Ade no akɔyɛ saa sɛ sunsum asɛm na mema te no physical. Mm, nti wote ne paa. Mm, mm. Ɛne ahodoɔ bɛɛ paa na yɛ na wotaa te? Oh, metumi te. Sɛ mebaa ha yi koraa mewura ha koraa yi, ase voice a mete yɛ ne sɛ voice a mete yɛ ne sɛ nti wɔde maame yi de wɔde wɔde yɛ kɔ ɛkɔ radio so ampa. Saa na metee no. Na wohu sɛ saa nneɛma no kɔ so abrabɔ mu wasa akɔ kɔmfoɔ no hɔ akɔka kyerɛ sɛ nana wode kukura ntimi mekukura mentimi nti mebɛsoɛ wakɔ. Mepatwa ade no a mekɔɔ hɔ no saa da deɛ na obisa me sɛ mete voice ɛna mese ae ɛna ɔka kyerɛ me sɛ mentɔ rɔba bi mmra na ɔmonyɛ nsuo ma me na memfa nkɔ fie mfa nkɔ dware but Ɔno akyi no, ɛna mesan te bio sɛ maame wei so ɔba no yɛyɛ amammerɛ ma no a, nneɛma a ɔbɛfa mu koraa no, ɛbɛsen deɛ ɔnam mu no. Ɛna mema nkɔ hɔ bio ma mede aba ha sei. Nti maame frɛɛ motor driver no a mekɔduu hɔ a ɔde me kɔ no, na meka kyerɛɛ no, ɛna ɔse sister, adeɛ bi wɔ hɔ a ɛyɛ honhom mu adeɛ, nti bra na ɔnyɛ amammerɛ ma wo. Na mese daabi. Na asɛm sei na kɔmfoɔ no ayɛ sɛ sunsum asɛm mateɛ, nti me nso nyɛ adeɛ a me mɛba hɔ bio. Nti mɛba hɔ a, ebia me sekan ne me saa nneɛma no, mɛba abɛgye m'adeɛ. Saa na Adɛn, wode nneɛma bi kɔɔe? Pakyɛ, wo maame de sekan. Ɛna adeɛ bio? Ɛna me rɔba. Mhm. Maame, ɛna adeɛ bio? Ɛna mekɔɔ hɔ nso, maame tɔ akokɔ na etu aboba, ɛna sika. Maame, nneɛma no a wobobɔ din kyerɛ sɛ wokɔɔ sɛ wokɔkum obi? Pakyɛ, dabi. No! Mpakyɛ daabi, ɛyɛ sekan na. Woyɛ w'adwene sɛ wokokum ahommɔne. Mpakyɛ daabi, ɛyɛ sekan. No way. Sɛ wokɔ baabi. Sɛ menim sɛ bɛbɛ sei. Dabi, sekan no ade kɔyɛ dɛn? Ɛne tu aboba no. Ah, wɔse wɔ hɔ no deɛ, woba hɔ nom a, yɛma wotwe sekan ɛto wo ho. Saa na ɔka. Sɛ sɛn? Sekan no wode to wo ho sɛ ɛnyɛ dɛn? Sɛ wode sekan no to wo ho sɛ bi a, nkesi sɛ obi reba wo ho a, te sɛ de wakɔ bosom so. Na, na sekan no ayɛ dɛn? Na sekan no akɔdi bɔne, saa na teɛ. Ah, me nua baa. Agya. Yɛnyɛ nkwadaa saa o. Yɛnyɛ nkwadaa saa o. Ma mankɔtwe sekan ne sɛ. Ah. Oh. Ɔyema. Agya. Sɛbe yɛn no wobɛhu yɛ saa no ɔho. Yɛtietie nkurɔfoɔ nsɛm pio ɛne yɛnim baabi yɛde sekan ne tu aboba kɔ. Ansa na wode sika ma menka nkyerɛ obi a wɔretie me. Ka nokorɛ kyerɛ damfo nsɛ damfo agorɔ. Ansa na wode sekan ne tuo aboba bɛkɔ kɔmfoɔ hɔ, bɛkɔ dunsini hɔ, bɛkɔ obi a akɔpɛ mmoa wɔ ne nkyɛn no, na wode rekɔpɛ obi a ɔbɛn woɔ anaa nea ɔbɛka ho asɛm, nea ɔbɛyɛ me, nea ɔbɛyɛ sɛ na akɔpɛ no aku no afiri w'abrabɔ mu. Meboa. Haa saa na ɛkɔyɛ but nyɛ me nko anaasɛ yɛn nyinaa yɛasa line. Maame, maame, ɛfa atam kɔbu obi ado adi ano. Line na mo sa yɛ no obi adeɛ nko wo deɛ neɛ ɛka. Wo deɛ neɛ ɛka o. Fi sɛ sekan yɛde bɔ ɛho ban. Etu aboba yɛde bɔ ɛho ban. Ɛna okɔ a ɛbɛka kyerɛ sɛ sɛbe nipa bɔnefoɔ a ɔmpɛ yie. Na ɔpɔ animguaseɛ deɛ sekan no nkɔ no so. Meboa. Tu aboba no nkɔ no so. Na ɛkɔ no so sɛ ɛkɔyɛ dɛn? Wokɔ kɔnfoɔ no woanka nkyerɛ kɔnfoɔ no sɛ nnipa ni saw nipa ɛtaa w'akyi nti obiara Ɔbɛdwe adwen bɔne, ɔbɛsusu bɔne sɛ ɔbɛma wadi ka deɛ ma ne kɔnfoɔ no ma ne ni kae. Woanka saa? Atwa meka saa. Meka saa. Maame, yɛnyɛ nkwadaa o. Sɛ nti na meka sɛ mekɔɛ sɛ ka na mekɔtɔ. Ɛna yɛwɔ biribi a ne ɛkyerɛ. Patro ayɛ. Masa, wode sika ne tu aboba akɔ kɔnfoɔ nkyɛn sɛ me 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 ɛhɔ saa ne ɛgyeɛ. Saa hɔ na hɔ agyeɛ. Patro saa na ɔmaa me ɔka yɛ maa mekɔtɔ. Na akɔ wɔn a wɔdi w'akyi no. Etu aba no sika no twɛ mu. Mpatsɔ daabi. Wɔn da so wɔ hɔ. Medɔfo wɔhu amane a ɔsa akɔfa ama ho. Sese fɛs koraa deɛ na woso nyini wasa akɔfa nanka de abɔ kahyire. So wɔn sese nea ɛrekɔ so. Maame nka asɛm baako kyerɛ wo. Ewiase nye nnipa nyinaa nea ɛyɛ wɔn ho. Obi wɔ hɔ a Ebia w'adwene bɛyɛ wo sɛ ɔtae wo anaa ɔka wo ho asɛm baa na nte saa. Wode no kɔ aduro so a ne honhom bɛko atia wo. Wonim wii nom? W'asɛm a ayɛ deɛ ayɛ sɛ wiifoɔ. Sɛ sɛ ɔmo kɔ nom wii no na ɔmo ba saa na wo ne obi di nkɔmmɔ kɔ ɔsɛ nkwaseafoɔ yɛtwa mu ana mɔkɛ ho asɛm ɛso na wonka hwee ɛti woadwene yɛ sɛ asɛ wonam asɛ obi yɛ wo asɛ obi di w'atɛm asɛ obi ha wo ɔyema hwɛ ewiase wei so woanhwɛ yi a wonkɔ mu da sɛ woanna anwene nneɛma ho ansusu nneɛma Sɛ wompɛ sɛ obi yɛ obi a, ɛmfom obi. Wompɛ sɛ obi ɛbɛyɛ wo a, ɛnyɛ obi. Me mete wɔ yi, me ne obi ho adwembɔne. Menkɔka obi a na aka me a, nea ɛhyɛ kokoɔ nyina mɛyi apue. Ɛmmɛka me, ma mentena baabi. Me honhom ati mu yɛfrɛ no atee wonu aboa yɛfrɛ no atee atee woni no yɛ atee deɛ wonku no wɔnam baabi ɔde ne ho hwam ne nam ah, wodo nsa kɔ kaa no a ah. na afei buro ba me menka obi o menkɔka obi ho asɛm o na aka me ho asɛm baako nam sɛ gyaa no anyae a nam so mayɛ nhwɛmu apɛ wo deɛ wɔyɛ sɛ atee no ma bro ɛneɛ mɛbro no papapapa meka meka neɛ wɔ mu nokorɛ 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 ɛti meka masɛm no ɛgyina wo pintin kura nso ano ɛhihim kura dabi deɛ na abɛyɛ me. Sɛ woanhwɛ yie na akɔka bɔne to nipa no so a, ɔyɛ biribi a ɛnyɛ no koraa, ɔyɛ biribi a ɛbɛnya wo. Ɛmfa ho. Wode ɔpa akɔhyɛ ayi, Nana Kwabefa, ɔna ayi, kyɛ ama abosomfoɔ. Ɔpa akɔhyɛ no bɔtɔm. Ahomɔne bɛyi wo abɛha wo. So ɔho. Ewiase na ɛwɔ no, yɛnyɛ nneɛma saa o. Wonni bɛyi a, anaa wonni adeɛ a de bɔ wo ho ban a, na watoto akɔ ayie paa. Ɛyɛ saa a, obiara ntumi nya wo. Ɛdeɛn na ɛsi yie a ɛbɛma ɔbaa sei wo ne nipa te fie aseɛ taa wo na wo mpra anaa? Dabi, ɛnte saa. Na ɛte sɛn? Akɔyɛ saa sɛ mehu adeɛ di m'akyi a baabi a mɛkɔ akɔtena bi a saa na ɛkɔ. Wo suban nyɛ. Ɛyɛ me mente saa. Na ate sɛn? Ma menka nkyerɛ wo. Ɔbaa bi a ɔbɛkɔ akɔtena baabi a ne yɛto no bi a ne suban nyɛ. Ebi a wo ne fie ɔyɛ aka, efie ɔfɔ yɛ aka. W'adwene wɔ sɛ wei didi m'atɛm ɛna wei wo ne wɔn yɛ aka. Wotu fo ma fie wura. Dabi, ɔno deɛ. Onyɛ saa. Ɛnso still a akɔtena baabi ɛtaa o. Nti akyire no na akyire a akɔmfo no nsa sisa m'ani abere sɛ mepɛ sɛ mene no bɛyɛ na ɔsɛ wɔn deɛ ɔno asɛ sunsum asɛm megyina me kitchen hɔ na metie wɔ fam hɔ ɔsɛ ɔno deɛ ɛyɛ me maame nua bi na atɔn no ama no na ɔno deɛ deɛ ɔno no mo ba koraa ɔbɛka sɛ ɔno ɔnyɛ hwee n'abosom so n'abosom no na ayɛ mede saa na asɛ metee ne fam hɔ no nti me nso so hmm. Tupac Shakur ɔsɛ subaa bɔne ebi nso anyɛ subaa bɔne ebi a ɛɛ honhom bi wɔ ne mu a nipa hu a wɔn tae nti ewiase no yɛntumi nka nneɛma nyinaa pɛpɛpɛpɛpɛ saa obi wɔ hɔ ohu a ɛnka benya no owu sɛ bere bi obehu bi a na ne yam de ne pram ɛyɛ saa wɔ ha ne kra eti wuni wa nkoɔ pɛ saa na abrabɔ no yɛkɔ no kakrakra sɛ sɛ ɔba ahemaa deɛ paa na ɛha wɔ deɛ paa ne ha wo nti waba ha sɛ mmoa wo. Mpɛtwɛ deɛ maa me baa nyina sɛ voice na mete no ɛna afei nso no ɔka sɛ maame wei mɛtete na owu kora ne na so kora mɛsa kɔgyina. Wɔn na ɛkaa sɛ. Ɛsɛ kɔnfoɔ no ɛna ɛkaa saa asɛm no. Ɔka si wɔ anim. Dabi ayɛ sɛ sunsum asɛm. Ɛna woteeɛ. Ɛna me meteeɛ. Maame. Ɛna wɔsan so. Wowɔ sunsum. Mpakyɛw daabi. Ɛyɛ dɛn na ate sunsum mu asɛm? Sɛ akɔyɛ sɛ medwaree samina no wieɛ na mekɔɔ bisa me sɛ mete voice no ɛfiri hɔ na saa ade no ama ɛrekɔ so saa. Pakyɛw firi sɛ odwae samina no wie a woda a honhom bi ne wo bɛda anaa? Meyɛ ade no bi ɛmu ɔkɔ na medwale wieɛ ɛna asɛ ɔbaa ɛna ne me bɛdaeɛ. Ɛɛ spiritual lesbian. Nti mefrɛɛ no ɛna meka kyerɛɛ no sɛ nana meso dae na ɔbaa bi ɛne me abɛda nti ɛhɔ no na ɔresere ɛna mesɛ ah Kɔmfo adɛn na woresere? Ɛna ɔse wɔnsere o, na m'asɛm no a meka no. Nti akyire no ara sɛ adwuma kɔyɛ saa susunsum asɛm na mate sɛ ɔse me ara na meda me ho ɔbaa ɛne no ɛbɛda kyɛ sɛ adwuma kɔyɛ asɛ honhom mu asɛm. Dabi maame sɛ nea woka yi deɛ infact sɛ saa na ɛteɛ nso deɛ ɛneɛ na nka wo deɛ no yɛ firi sɛ nea ɔbɛyɛ biara na honhom mu aka akyerɛ wo sɛ sei ne sei nka yɛ paa nkoasom na abie adɛn na amfa ampɛ asɔre bi nteɛ. Dabi me deɛ mentimi. Adɛn. Sɛ maame wei mɛdan me ho wɔ waka no maame wɔ kɔɛ fɛ no so ba mɛka no maame mɛma no ase adɔle mmoa kyɛ sɛ. Ampa wokɔ tena ɛno na ɛyɛ aboa anaasɛ menim na anim a ɛde hu sɛ sɛde menya ne sɛ asɛ biribi nam mase nya na atɔ fam tɛm atɔ w'anim ɛna na ansɔre nhwɛ mu metumi twe me kɔn yɛ mu but menhu bi wohu hwee ɛyɛ w'adwene na ɛyɛ wo saa Kyɛ daabi. Aane, ɛyɛ w'adwene. Dabi, nneɛma ɛkɔ so no adi. Wo kunu nim deɛ wofa mu yi? Mpakyɛ amaka ne nyinaa kyerɛ no. Deɛ mmoa na ɔboa wo fa ho? A wɔyɛɛ na meka kyerɛ no sɛ mepɛ sɛ meba ase ɛna ɔsi yo. Na wo ne wo kunu teɛ no kafra. Ɛɛ waka akyerɛ wo pɛn sɛ sɛbe ebi ɔne wo hyia wonya yareɛ bi anaa? Pacho dabi, wɔne wɔne ha. Ɛɛ me nua baa nea wokɔ mu no ɔho. Nyɛ easy. Waa na asɛ woyɛ atwetwe nneɛma bi de ama ho. Sɛ woyɛ atwetwe nneɛma bi de ama ho. Hmm? Wawo sɛ? Pacho ma wo baako. Ɔbaa anaa bɛrima? Bɛrima. Woda daeɛ bɛɛ paa na woso? Ɛfiri ada a meso daeɛ a meka kyerɛ ne sɛ ne obi ne mabɛda no, ɛsi ano mɛso daeɛ biara no kyerɛ sɛ ade no meyɛ sɛ meda no asɛ mate voice no nti mentumi nna ma me ho ɛntɔ me. Wotumi da kakra? Aha, meda kakra ba mete voice no magye. Bum na masɔre. Wotumi didi? Mpakyɛw ahe. Voice no ba a ɛba dendenden anaasɛ ɛba bɔkɔɔ? Ɛba bɔkɔɔ. Ba bɔkɔɔ te sɛ. Sɛ ɛba bɔkɔɔ sɛ bi a kyɛ sɛ asɛ mete voice no saa na meteɛ. Ɛba a wɔse fa nsuo gu fam na mede nsuo agu fam. Kyerɛ sɛ nneɛma bebree. Nea ɔbɛka biara na woyɛ. Ahaa. Nti akyire a m'ani baa me ho so no, ɛna saa de no manyɛ saa nneɛma no koraa bio. Wokɔ asɔre? Bàtà na mekɔ asɔre nso magyae. Ɛwɔ sɛ ɛyɛ saa. Obiara ɔhwe ase a na ɔyi Nyankopɔn firi n'abrabɔ mu. Deɛ nyinaa saa. Hmm. Na watumi ne ɛm sɛ wotete kɔmfoɔ ne ɛwɔ honhom mu hmm. na aba honam mu. Hmm. Nea ɛkɔ so nyinaa wotumi abɔ kɔmfoɔ no amanneɛ mpampaampa sɛ nana mpakyɛ ofi sɛ mba wo sei ne sei sei na ɛkɔ so ma abrabɔ. Dabi meyɛɛ saa de no ara sɛ nneɛma ɛkɔ so no ara na me blɔke ne nɔmba no. Eti bɛɛ baako Prince no na mefrɛ no ka kyerɛ no ɛna ɔse memmra na ɔmo nyɛ amammerɛ ma me. Enti ɛhɔ no na mesan baa fie, ɔno koraa mepue abɔnten na mekɔyɛɛ saa call no. Enti mebaa fie no ɛna metee saa kɔmfoɔ no voice sɛ, Maame wei, ɛyɛ a mɛmmɔ ma no ade, ɔbɛfa mu koraa ɛbɛkyɛn wei, ɛna ɛfiri hɔ. Akyire no na m'adwene nsa ase mensi hɔ koraa bio. Maame nnye nni sɛ neɛ woka to kɔmfoɔ yi so nyinaa nokorɛ nni mu o, firi sɛ ɛhonhom mu asɛm deɛ yɛmfa nyɛ asɛm. Mpakyɛw me deɛ me meka ne deɛ meka no honhom asɛm. Ɛna mpakyɛw meka. Efisɛ yɛn mmaa mu a yɛtie yi, adeɛ baako a menim ne sɛ wobɛso dan na ate awurupire mu a, adeɛ bɛkye na ada mpa so. Bɛso dan na wokae sika, adeɛ bɛkye na ada mpa so. Daeɛ baako deɛ wobɛso na adeɛ bɛkye na waka deɛ ɔda no a. Bɛso dan na agyina obi afikyire dwo nso a, wobɛyɛ ɔma atrɛ sɛ ase na nso gu so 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 wadwen sɔ. Ɛno nko adeɛ bɛbam. Apart from ɛno no, menim dan foforɔ bi a ɛbam wɔ yɛn mmaa mu ha. Anaa wotete nsɛ bi a na yɛn nsa ka kɔmfoɔ no wɔ ahoma no so a ɛwɔ sɛ yɛkɔ na yɛne no kɔdi nkɔmmɔ. Kɔmfoɔ sɛ yɛfrɛ sɛ yɛfrɛ sɛ Nana Apia. Nana Apia ɔwɔ Jakubu. Ɔdɔ tum ɛyɛ amanseɛ central mboa. Yo. Yɛne Nana Apia ɛkɔtwe nkɔmmɔ. Nana Apia yɛ mo adwo ɛba Lawson FM Lawson TV so. Nyame deɛ paapa. Na wo ho te sɛn? Bɔkɔɔ, na wo nso ɛ? Ah, Tweduampɔn adaworoma nti, yɛn nso yɛ ho yɛ. Nana, ɛnɛ yɛbɔ piriw a yɛnkura no bɔne bia. Yɛn nua baa bi aba fie a ɛne no retwe nkɔmmɔ, na ɔkyerɛ mu a, ɔbaa w'aso yɛ nananom nam wo so yɛɛ samina maa no sɛ ɔmfa nkɔdwale. Na mmerɛ a ɔde samina no dwaleeɛ no, ɛnne a ɔreteteɛ ne nneɛma a ɛrekɔ soɔ n'abrabɔ mu, ohunu a ɔwɔ ne nneɛma bebree, ohunu sɛ nneɛma nkɔ yie. Na mabisa no sɛ, ɛberɛ a ohunu sɛ nneɛma nkɔ yie no, watumi afrɛ wo abɔ amaneɛ anaa? Sɛnea esi keka kɔ no, yɛnte aseɛ yie. Mepaakyɛw wada wo mmɔ wo, ɛfiri sɛ yɛadi kan no abɔ nkɔmmɔ dada. Ɛna yɛn nua baa no nso yɛakata n'anim biribi nti, yɛmpɛ sɛ nkurɔfoɔ bɛte ne din. Ebi a na ɔkyerɛ no ɛɛ nneɛma bi a ntwa yie saa. Eti obi a ɔte saa aba waso yɛ pɛn? Mpatsɔ yɛ deɛ sɛbi adwuma na yɛyɛ. Nti ɛm sɛ maame no ɔba hɔ pire no. Okay. Nti Thursday na ɔbaeɛ no ɔno koraa na ɔse Ɔkɔ ɛɛ me nua kɔnfoɔ bi hɔ ɛmu sɛ ɔsɛ akutu ase. Nti odu akutu ase no wɔkɔ akutu ase no ɛna nipa no moto na ɔte so no ka kyerɛ no sɛ saa kɔnfoɔ koraa deɛ wɔgya adwuma. Nti ɔso wɔnim obi a yɛfrɛ no Ɛkyɛ a ɛwɔ Fiankoma ɔno nso yɛ kɔnfoɔ maame no nso sɛbi wafiri mu. Nti moto wura no ɛna ɔka sɛ o ɛneɛ mewɔ me papa bi nso wɔ dɔkɔ mu nti yɛnkɔ hɔ. Ɛna ɔde no baeɛ. Ɔde no baeɛ nso na nokorɛ yɛhunu sɛ sɛbi maame no ne nsɛm a ɔkeka no nneɛma di akyi ne adeade. Na yɛse oh, ɛna ɛte saa deɛ a, ɛneɛ yɛnhwɛ na yɛmmoa wo. Enti yɛgyee ne sekan, ne nnwanhoma, ne tuaboba mmiɛnsa ne n'akoko mmienu ɛna yɛstate de yɛde maa Nana mpakyɛw ma mmra mu kakra, ɛyɛ etuaboba sekan ne nnwahoma no pamkyɛw yɛ a na mo de yɛ dɛn? Mpakyɛw deɛ yɛde yɛ ne sɛ ɛyɛ ahobanbɔ sɛ in case sɛ Sɛ obi, sɛbi sunsum bi di w'akyi na ɔreteetee wo anaasɛ biribi saa a, ɛno na yɛgye de ma bosom no sɛ sunsum koro di n'akyi no, bosom no nye na sɛbi ɔmfa mpamo no mfiri ne ho. Nana, Nana sa kyerɛkyerɛ mu bio. Hello. Hello Nana mpatsɔ sa kyerɛkyerɛ mu bio na ɛhɔ no ankɔ yɛ yie papa. Wante ne yie. A yɛante ne yie sɛ sunsum bi di w'akyi a na sunsum yɛde dwanhoma no tu aboba boro. Mepaakyɛ wo. Meyɛ sɛ wotie me. Nana Apia mpatsɔ metie wo paa. Me papa de Apia enti me papa ne wo enti metie wo paapa. Yɛteɛ ne sɛ maame no ɛn sɛ awia no wakora ne ne kasae. Mhm. Na meka kyerɛ no sɛ samina no a wɔse yɛde maa no dwareeɛ no, saa samina no ɛno na yɛde yɛ adwuma. a sɛbi nnipa nnipa dodoɔ nyinaa yi so bi nti sɛ sɛ sɛbi monte ase a na sɛ ɛyɛ mo ntanta a mo deɛ ka mo mpɛ da bi na mommra na mommɛhwɛ wɔba saa samina no so odware a nneɛma yɛ kutia no ɔmfa samina no mmra na onipa wɔ hɔ bi mekyia mefoɔ nyinaa wɔ hɔ bi na ɔmo nhwɛ deɛ maame ne ka no firi sɛ saa asɛm na wɔka me me wɔ hɔ na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ Ɛɛ ne fiefoɔ no, baabi a wɔhan dan no. Paapa, mpakyɛ wotie me? Me pakyɛ ɛ paapa, me tie wo paa. Baabi a wɔhan dan no, ɛɛ nkurɔfoɔ ɛrehuro no, ɛna nkɔ ɛɛ ɛɛ nkurɔfoɔ taataa no. Ɛna meka kyerɛ no sɛ no, ɛne ɛhɔ no ɛbɛyɛ atu hɔ. Enti sɛ ɔbɛbu wobɛbusa no a, ɛma ɔbɛka ɔbɛka no koraa. Yɛmaa otuu hɔ. Yɛka kyerɛɛ no sɛ ɛnneɛ ɔnkɔhan dan foforɔ, ɛfiri sɛ yɛnnim adekodeɛ nti a wayɛ wo fiefoɔ nnipa no, nnipa no a wo ne wɔn han dan no, na wɔhuro wo, wɔdidi w'atɛm, wɔmpɛ w'asɛm ne adeade nti, wo koraa wo nso wogya wo nsuo hɔ ne sɛ obi odwan hɔ koraa wo koraa wosuro. Ɛna mesɛ ɛnneɛ ne maame, sɛ wobɛnya sika kɔhan dan foforɔ. Ɛnam ɛno so ama wokɔhan dan foforɔ ma wabɛbɔ yɛn amaneɛ na yɛse yɛate. Yɛne wo nni asɛm. Ebi wɔ koraa me koraa even woba hɔ a, woba a metumi koraa ma wo 1 million. Me ara na mepɛ moto. Ebi wɔ hɔ osi bi ka ho asɛm no, osi bi osi bi ka ɛka n'asɛm no. Asɛ obi a sɛbi nneɛma ɛha no bebree. Nti yɛ a na ɛyɛ ma ahomete. Ebi wɔ koraa me me metumi pɛ moto na wakɔsi Ofiankoma. Nti saa samina no a ɔɔka no sɛ yɛde samina no maa no no, awia ɔse ɛn samina no yɛne yɛse ɛyi sunsum no se ɛɛ n'ase bɛyɛ ekuro. Na mmoa bɛfiri n'ase aba. Nti sɛ ne nsɛm a wɔka no, me koraa na ɛyɛ me ahomete. Nti merekɔ merekɔ fie no, me mefrɛɛ ɛɛ moto driver no a ɔde ne ba no. Mhm. Ɛna meka kyerɛ no sɛ, ah, na maame no a wɔde ne ba no, wonim sɛ ɛnnɛ mpanimfoɔ bi afrɛ me sɛ maame no sɛ wɔde no aba hɔ. Ɛna ɔse, ah, na maame yi deɛ, ɛde asɛm koraa na maame yi kura. Rɔba koraa wɔde maa moto driver no, ɛsi me kitchen seesei a, a wɔde rebɛgye aduro. Ɛsi me kitchen seesei yi. Enti ne nsɛm a maame no rekeka no, sɛbi sɛ animguaseɛ bio na ɔpɛ sɛ ɔgu me o, enti deɛ mereka nyinaa no, sɛbi mennim mo da, mo nso monnim me da. Mepakyɛw, da a mobɛnya ho no, mo kaa sika nyinaa mɛfa, mɛtua ka. Mommra, mo ne maame no nyinaa mmra, sɛ ɔno na ɛbaeɛ, wɔmmɛkyerɛ baabi a ɔbaeɛ no, na mom yɛntena ase, na samena no, sɛ ɛyɛ samena bɔne a, yɛn nyinaa yɛnhuru bi. Yo, Nana Apia, Nana Wadaroma, yɛde nkɔmmɔ no bɛbɛ wie, wode watwa ne tia. Ɔkyerɛ mu ɔse sɛ mena ne saa akasa kyerɛ no sɛ mobɛma wɔ waka no. Wadaroma, maame no, deɛ mɛtumi aka sɛ ɛnyɛ nokorɛ kyerɛ sɛ samena no ntumi nsa nkasa nkyerɛ no. Samena no, me sɛdeɛ ɛno bi na dudware. Yɛkuta nipa, nipa a wɔkuta samena no, wɔkɔ bɛyɛ 300. Ɛ samina no ɛdeɛ yɛntwa akokɔ ngu samina no so. Ɛyɛ samina no sɛbi ɛɛ ɛɛ nhaban nhaban ana yɛsi ne ahata na awo ayɛ powder na yɛde afra samina yɛ dware. Motor driver no a ɔno ɔde ne ba hɔ no ɔkuta samina no bi. Adɛn na ɔno deɛ ɛnkasa nkyerɛ no? Na mpakyɛw. Maame no adeɛ a ɔreyɛ no medi ne ho yaw. Nana Nana Apia ɛnyi ne ho yaw seesei wode ewie na abɛdi ano adi. Mpakyɛw o Wadaroma ɛberɛ a ɔreba hɔ no sɛ ɔhwɛ ne nkasaeɛ mu a na wahu sɛ biribi nnɛ yie Ɔ n'abrabɔ mu anaa kafra n'adwene mu na wohu ne sɛe firi sɛ wokaa sɛ ɔba no ɔkasakasa bebree. Ɛne sɛ ebi ne sɛ na dɛm a wɔsi bi ɛreka nsɛm no sɛ wɔn taataa no ne adeade na meyɛɛ sɛ ɛneɛ ɔntu fie hɔ ɛna ɔkɔ han dan foforɔ wɔfiri fie hɔ wɔfiri fie hɔ no san baa ɛna mese wofiri fie hɔ no wonya bɛ dan wɔ se an eti ne ɔbaa ɛsan kɔɛ ne next 3 days na ɔfrɛ me sɛ nana Wonim sɛ Ɛɛ ade na mefiri wo hɔ no a mekɔduru fie a ana nnipa a wɔwɔ fie hɔ no de esebɔ me mete ma ɔno ɔte n'asom sɛ ae kɔmfoɔ no koraa ɔkɔ no wɔ sɛ wanya AIDS ɛna mesɛ maame me obi nnim me o mente Kumasi hɔ ɛna ba a ɔba no wo nko na ɔbaeɛ wo ne hɛn na ɛbaeɛ sɛ kɔmfoɔ no obi mpo na ɛbaeɛ deɛ a ɛna wɔbɛtie w'asɛm na wakeka ɛne hɔ from Kumasi to Amanseɛ Central bɛtom ɛnyɛ kwan ketewa nti w'asɛm a woka deɛ me deɛ me me kora na mekɔ Kumasi na me drive wo na mese maame mesrɛ wo saa nsɛm wei deɛ me sɛbi obi anim me ɛna sɛbi Kumasi hɔ no nipa nkwa wo ne wɔn te nkura ankasa me ne wo fie baabi a wɔte nti kan na wɔse me me se ɛɛ wanya AIDS nti mesrɛ wo sɛ saa na woka deɛ firi nkɔ mfiri me bio ɛna ɛfiri hɔ no ɔmfrɛ me bio ɛfiri hɔ ɔmfrɛ me bio. Nana Wadaroma ɛka a woka sɛ nka yɛmmra hɔ na nka yɛmmɛgye sɛ mmra no bi deɛ ɛ yɛnnim ɛ sɛ mmra no na ɔde yɛ biara ebi a na ɔde yɛɛ maame deɛ ɛno nko ɛna afoforɔ nso no nko na mmom. Mepakyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ Wadaworoma. Metie o. Yɛnni sɛbi adwuma ne yɛ adwuma ne yɛɛyɛ. Daa samena ba yi no adeɛ na yɛde fra samena no ɛyɛ adeɛ baako pɛ. Yɛnim o. Ɛna ɛno ɛna ɛno koraa no ɛno no maame no samena sɛdeɛ wɔka no ɛn sɛ me menni mo da sɛ ka wɔde mo ba soɛ hɔ a wodeɛ me me wɔ buo me te ɛ mpakyɛ o maame o samena no bi wɔ hɔ. Mpakyɛ daabi. Wadware amena sa. Mebakyɛ ɔfa o ɔ nana apia nana apia bakyɛ nya abotrɛ wode nya abotrɛ. Ɛɛ nea nti ɛka saa ɔno ne samina deɛ ɔse asa bi ni hɔ nti deɛ ne ɛde ba ɔse dadaada. Ah wɔse samina na na samina a wodware a na ɛtaataa wo no wotumi adware ama no asa na wato akone. Na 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 na. Medwale medwale wie na asɛ na mete saa voice wɔn a na mete. Ah na ma ma Medwale na na maame mete. maame sɛ bi a me paa me si bi teɛ no maame. Wo asɛ wo ne me reyɛ saa adeɛ wei no, ɛha me. Nana Appiah na mpakyɛ wo nneɛma a de frafra samina no yɛ no FDA foɔ agye atom. Wosi FDA foɔ? Ae, wɔn agye atom. Mepakyɛ wo, ɛkyɛ ne sɛ sɛbi sunsum adwuma na meyɛ. Ana mekura me lances a mede ɛyɛ m'adwuma. Okay. Samina no yɛde yɛ no, mesi mekuta nipa bɛyɛ sɛ 30 a 300 a wɔn yi so samina no bi. Mekyea me, mekyea me wɔ ade da awia na wɔn frɛ na mekyea me te kaa no mu. Wɔn ka kyerɛ, ɔkyea me koraa ka kyerɛ sɛ ah maame ade na ɔyɛ saa. Eti na na ɛbɛba no sɛ samina no ɔno na tɔɔ na leta samina baayɛ o. Samina no yɛ ne nsi hɔ o. Ɔno na tɔɔ na leta samina firi Kumasi baayɛ. Ah ɛnokorɛ but ɔde alata samina ba wode biribi frae eti na ɛnyɛ ɔno ara alata samina no bio na biribi fra anaa mboa. Biribi na biribi na ɛfra no ɛyɛ powder. Ah yɛn nso yɛnim yɛnim powder koro ɛna ɛyɛ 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 ɛɛ ɛɛ nhama ahaban a yɛsi ahata eti mesrɛ wo ba yɛbɛyi saa adeɛ no akyerɛ wo baabi a mo fii sɛ mode kɔ kɔyɛ nhwehwɛmu a sɛbi ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ nkotia biara no menni problem. Ɛno deɛ yɛntumi nyɛ nhwehwɛmu firi sɛ nea wode maa no no anka yɛnya ne nsɛso a yɛbɛhwɛ ahwɛ nea ɛwɔ mu no ɛno na sa. Na deɛ na yɛde kɔ nhwehwɛmu bio. Wo deɛ wɔ hɔ no, yɛnnim nea wo saa de yɛɛ n'akyire. Mepa mepa kyɛw o, deɛ me yɛyɛ ne sɛ, samina no yɛnyɛ nsi hɔ sɛ yɛyɛ samina tɔn o. Obi ba a na ɔse ɔtɔn adeɛ, edwa ɛnkɔ so na yɛayɛ samina no bi ama no. Obi wɔ hɔ a ɔba a na sɛ yɛhwɛ n'adwuma no, na ɛnyɛ obiara na sɛ yɛse yɛyɛ samina no agu ato ne hɔ o, nyɛ obiara na yɛde samina no yɛ dɛn Ɛmma no sɛ obi a ɔbɛba hɔ biara yɛma no samina, nyɛ saa na ɛteɛ. Enti samina no, mewɔ nnipa a mɛtumi, mobɛtumi abɛhyia wɔn mo a wɔn kuta samina no. Ebi na meka sɛ driver no a. Wɔn nyinaa, wɔn nyinaa yɛ wɔn nkurɔfoɔ, yɛgye wɔn tom nyɛ yie. Na seesei yɛnhwɛ biribi kakra, Wadaroma. Nana, yɛn nua baa yi, sɛnea nneɛma si kɔ yi, mepaakyɛw o, owɔ anaa yɛwɔ akwanya bi a bɛtumi de aboa no? Wadaroma, yɛmfa no sɛ. Sɛ samina no dwale yɛ ba so sɛ ɛnyɛ samina no o, nobody knows. Wowɔ mmoa a wobɛtumi aboa yɛn nua bɛɛ yi? Nana deɛ ɔɔka yi wahwɛ o hwɛ nnipa ho ahomete ana nnipa nnipa na sɛbi yɛde nnipa to nsɔhwɛ mu me sɛbi mehyia no ka mede akoma pa me meyɛ adwuma nyina mente sɛbi wɔ tim na sɛ menyɛ menyɛ mistake bia menyɛ mfomyɛ bia da. Hwɛ, n'ani seesei ɛdɔ a sɛbi mede hyia no no, ne tema no a mede maa no no, ɛnna hwɛ baabi a ɔde me reduru yi, na sɛ sɛbi wonyɛ sɛbi ɛɛ sunsum, wonyɛ wonyɛ sɛbi nokorɛ, like sɛ mɛka no sɛ sɛbi panyini, na sa saa asɛm wei no, sɛ woamfa nneɛma bi antoto nneɛma bi ho a, me ɔbɛtumi de mato asɛm mu. Enti seesei no ɛdɔ bɛn na menya ma no a maame no, mesan nya ɔdɔ na masan aboa no. Ɛna baabi aduro nso deɛ mpanin sisi obi aboa bɛwu wɔ afikyire a ɔdi mpam yɛ so kɔwu agya pia afikyire sese wodi no deɛ egu so a ɛrekɔ ɛkwan a ɛbɛfa so a sɛbi yɛbɛsi wodi no a ɛrekɔ no ho ɛɛ sɛbi ɔde ɛba yɛ wɔbɛka akyerɛ sɛ kɔnfo apia ɛna mmaa na duro ɛɛ ɔbɛkɔ baabi ɔbɛkɔ aka sɛ kɔnfo apia ɛna yɛpɛ sɛ saa kɔnfo apia no ɛɛ edin no efiri maame yɛ num eti deɛ na abɛyɛ ɛbɛma saa edin no. Afiri n'anum. Ah, okay. Deɛ, deɛ, mepɛ sɛ maame no, mɛsrɛ no sɛ. Ka, wɔmpɛ obi, wɔmpɛ ne busuani bi. Ɛsɛ sɛ sɛ ɔbɛyɛ no ɔsɛ ne ba barima, ne ba baayewa bi o, ɔwɔ ba bi. Ɛne sɛ ɔba, ne ba no koraa mman no, ɔmfii no. Ka ɔmpɛ obi. na ɔne no mmra. Yɛn ara yɛbɛpɛ obi aka ne ho. Na mo ne no, mo ne no mmra. Okay. Na ɔyɛ anya dansedie ma me, firi sɛ adeɛ a maame wei ayɛ no, awerɛho na ɛɛya. Enti montɔ obi nka ne ho na ɔmmra. Na ɔno afii sɛ ɔpɛ sɛ mmoa bi a yɛde boa no no, na yɛmfa. Na sɛ ɔka sɛ meme samena no na ɛhanta no a, ɔno no ɔba na biribi hante dada o. Ɔba no, na ɔba a, ɔno ɔka sɛ ɔba na nipa na ɔbɛdi n'akyi no, ɔba no ɔte sɛ ɔno ɔse me, me samena na mede maa no no, ana ɛyɛ no saa a, sɛbi nkurɔfoɔ koraa bɛdidi n'atɛm. Wɔn bɛdi n'atɛm na sɛbi wɔn bɛha, ɛbɛyɛ wɔn koraa ya. Nana dabi. Sɛ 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 ne sɛn ho. Dabi dabi nkurɔfoɔ ni n'atɛm. Wo wobae no wonim sɛ biribi hante wo. Last bi a wokɔɔe no woka kyerɛ me sɛ wokɔdware samina no ara wɔwɔ ɛbaa bath house ɛna me se wɔkaa wo ɔse daabi ɔntumi anka me na me se wɔda Nyame ase nti ebetumi aba sɛ ebi koraa wosi sunsum no ɛtaataa no emu bi na ɛyɛɛ saa Sɛbi mpanyimfoɔ ne Nyankopɔn adaworoma nti, wɔwɔ no ɛdɛn? Anka wo. Ɛfiri hɔ kɔ no, woamfa samena no anto hɔ o, sɛ ɛneɛ samena nkwa, ɛneɛ mento nkwa, ɛnɛ ɛha me. Wogu so atumi adware ama no asa. Na wo ka kyerɛ me sɛ, me me sunsum me se, ae, wa, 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 sɛbi, wa, kafla, w'ase bɛporɔ, mmoa bɛfiri hɔ aba. Sɛ, sɛ sɛ ho. Bosom no, sɛbi, wobaeɛ, wonkasa ntiaa no, ana wonyɛɛ no bɔne biara. Mmoa na wɔde reboa wo. Ɛyɛ dɛn na ɔno sɛ kɔhantew? Maame no, ɔnhwɛ no biribi yie, na woyɛ saa a, sɛdeɛ obi bɛka kyerɛ wo sɛ ebia wa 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 ebia biribi haw kakra wɔ wa sɛbi wadwene. Nana mpakyɛw tete tete break wa we a na wode yaw akɔka asɛm bi a ɛmmoa. Mepakyɛw o, nea nti a meyɛ asɔ n'asɛm no mu wɔ ha ne sɛ ɔse bra na onya mmaa wo hɔ no na haw a ɛte saa ɛmmaa no so. Ɛnna menim sɛ Sɛ na saa haw no wɔ no so a, nti na na mbisa wo sɛ ɔbaeɛ no, nsɛm bɛn na ɔkekaeɛ? Sɛ na saa haw no wɔ no so a, nka ɔmfa nsie, nka ɔbɛka. But na haw no nni no so. Ɔka saa a, ɔka saa a, sɛ mmaa ka saa a, ɛnyɛ nokorɛ ka. Ɛneɛ mpakyɛw, ɔbaeɛ deɛ haw saa na ɔkekaeɛ a, ɛɛ, aba mu, yɛn nso yɛntie bi. Ɛhaw bɛn? Mepa kyɛw, adwuma no, sɛbi yɛfrɛ sunsum, yɛfrɛ bosom na wabɛtiri soɔ no, ɔno abɛyɛ adwuma. Kyeame no. Eti nipa no a ɔbɛtu no no, ɔba a, maame no, ɔkae sɛ last ɔbaeɛ a wɔka kyerɛ no sɛ wokɔɛ sesei no ɛyɛ kakra a ɔka sɛ ɛyɛ a ɔbu no mu da fam sɛ ɔda yɛ ase ɔda yɛ ase ɛna na kyame no ɛka sɛ maame no ɔbaeɛ na ɔkɔɔeɛ no ɔka sɛ o nana yɛ sɛ yɛ so ɔte a ɔbu dam bu dam bosom dɛm hɔ. Mepakyɛw ɛdeɛ ɛdeɛ na na ɛso teɛ nana apia ɛdeɛ na na ɛso teɛ. Ɔse ɔnam a ɔte n'asom ɔte kasa bi wɔnie. Ɛɛ, monkye no. Wɔnnie, monkye no, wɔni, ɛna wɔkɔ no. Momfa ha. Eti ɔreba no, sɛ wɔka sɛ na biribi nha no a, na maame no nyɛ no kokani. Eti ɔreba na biribi nha no, na deɛ nti na no ɔreba? Ɔbɛyɛ dɛn? Ah! Ma ma wanyɛ adeɛ. Ɛna Nana Appiah, mekyerɛ sɛ ɛberɛ a ɔbaeɛ no ɔkaa sɛ ɔnam ɔte nne sɛ sɛbe kafre wo nase bɛporɔ ɛna wɔwɔ bɛwew ɛne adeade, ɔbaeɛ ɔkaa bi saa wɔ hɔ anaa? Saa asɛm no a wɔka no sɛ n'ase bɛporɔ wɔ hɔ yɛ yi no, enti seesei no ɔno ɔpa kyerɛ me sɛ daa samena no a ɔdwareeɛ no, samena no, sɛbi samena a yɛahyɛ no wɔ adeɛ mu ayɛ ma, ɛna wo samena no ɛhentew, ɛna wɔdware samena no bɛyɛ sɛ bosome baako. Wodware samena no bɛyɛ bosome baako ansa na asa o. Wodware saa samena no bosome baako ama no asa wie. Afei na ɛkɔ antra kɛtrɛ sɛ ti samena no na wote ɔno ɛno no kasa anaasɛ deɛ yɛante. Ɔhene. Medeɛ Oluman mepaakyɛw mepaakyɛw mesrɛ wo. Yo. Pɛ obi mo mompɛ obi sɛdeɛ moka no a mompɛ Okay. obi na mo ne maame no nyinaa mmra na yɛ yɛ yɛnhwɛ. Wo nso Sɛ bɛtua yɛ kaa sika nyinaa. Ao na dɛm paapa me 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 mɛtua firi sɛ deɛ maame no yɛ no ɔpɛ sɛ ɔde me to nsɔhwɛ mu. Nana Ɔpɛ sɛ Apia. ɔde me to nhwɛ sɔhwɛ mu. Nana. Papa papa na sɛbi meyɛ ama no bɛtɛ nnɛ no ɔde me to amaneɛ mu. Eti ɛsɛ ɛsɛ me nso sɛbi me mebɔ ho ka metua kaa sika no na mo nso mobɛhunu sibi a mesi bi ɛyɛ m'adwuma na ɛkyena nko sɛbi mankɔtɔ ahaw anaasɛ mankɔtɔ amaneɛ mu. Nana Apia, yɛn ne ɛwɔ ha yi deɛ ka frɛ wo. Yɛmfaa wo nkɔtɔ amanneɛm na ɛyɛ asɛm nkyerɛkyerɛmu ne abisaabisa nti ɛne ɛfrɛ wo. Papa mepakyɛw mɛma biribiara nhaw deɛ meka nyinaa no maame no nti na ma meka saa o sɛ sɛbi awia no wakora no frɛɛ me mekyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ no ɔsii so dua sɛ bɔ 7 o'clock a ɛɛ wɔbɛfrɛ me me baabi a mewɔ no network ho ɔden na kyi sɛ ɛyɛ sɛ mesan ba kurom ana anwummerɛ yi okay eti maba kurom ɛno nti wɔnti na wɔfrɛ me wonyaa me eti ɛyɛ asɛm hia eti maame no nti na ma meka saa nyɛ sɛ bi mu nti asɛm deɛ deɛ mo ka bia no ne kwan so ano no fi sɛ nhwehwɛmu na moyɛ. Nana yɛda ase pii wate nti wo deɛ yɛbɛba wa so nya abotrɛ na wo deɛ ka wakoma ɛto yam ɛmfa yɛn maame no sɛ kafra nea ɔyɛ no ɔpɛ so ogu anim ase na ɛm sɛ haw no a aba no mu na ɔde hyɛ adum ne adan tìmi sɛ yɛhyia a owuo si na wansɛnse a yɛbɛhu na ɔwe aberewa nkuruma. Yɛda ase pii nana apia nana apia ɛna yɛne no ɛkɔtwetwe nkɔmɔ no um, nana apia ɛwɔ Gyakubu Ɔdɔtom ɛyɛ Amanseɛ Central ɔno ɛyɛ kɔnfo a ɛɛ yɛn nua bɛɛ yi ɛkɔ ne nkyɛn ɔhema Nana Apia nkɔmɔ ɛne di ɛsɛ ɔte. Patro a mete ne nyina. Deɛ na ɔka yɛn ne mu deɛ na ɛwɔ mu. Mepatro mekɔɔ hɔ no a ɔka sɛ ɔmaa me one million no na mekɔ akɔda bosom no ase sɛ matu fie akɔtena baabi foforɔ nti meba abɛda no ase. Enti wama 1 million. Nti bosom na ɛkyɛ me 1 million na ɛnyɛ ɔno na ɛde. Saa ho saa bere wokɔɔ yɛ na nka ɔtwee sekae. Mebisu asɛm o. Okɔɛ na Nana Apia ɛtwe sekan na ɔde twitwa wo a, ɛka kɔ police station kɔ report a ka ho a na ɛba abɛkye no. Maame mebisu asɛm. Nana mpacho ɛyɛ mehu deɛ menka. Ka bi. Okɔɛ ɛna Nana Apia wama 1 million ɛna ɔtwe sekan na ten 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 a ɛka de bɛhyɛ wo sɛ bosom na atwitwa sekan nti nyɛ hwee. Mebisa wo. Pacho Dabi, abasa. Eti ka bɛyɛ dɛn? Pacho abasa. Aseɛ ne sɛn? Abasa na aseɛ ne sɛn? Sɛ esi ano, me na mekɔɛ na wei mu nyinaa ba. Maame nkɔmɔ no a yɛdiɛ no nnuru abasa. Eti mesrɛ wo deɛ yi ma no na awɔ abasa no waka n'akyiri. Wokyerɛ mu sɛ ɛnyɛ Nana Apia na de 100 cedis nya abotrɛ mpakyɛw. Nana Apia kaa sɛ ɔno koraa wakyɛw 100 cedis efisɛ na woyɛ no mmɔbɔ. Ɛna wo sɛ nyɛ Nana Apia na kyɛw 100 cedis no na mmom suman no na kyɛw 100 cedis na bisa sɛ sɛ wokɔɛ na suman na nkyɛw 100 cedis ɛna Nana Apia de se kan twitwa wo tentententen a ɛnka bɛka sɛ suman na atwitwa wo nti nyɛ hwee anaa bɛkɔ akɔ repɔto. Ɛyɛ asɛm wɔ nnɛ. Sista bi so asɛm yi ano ansa na yɛkɔ wonyi ano nnɛ yɛbɛpɔn. Memmisa wɔ asɛm wei ma mfa ho nni fi sɛ yɛbɛpɔn. Tukɔ a na otwitwa ase kae a kafrɛ wo sɛbe asɛm ka. Ɛka bɛ repɔto anaa nka repɔto? Nka mɛ repɔto. Ti kɛba kɛba bɛkye bosom na sɛ ɛbɛkye Nana Apia. Ho deɛ menka. Ka biribi. Ama akwa wode hunu hunu biribi ka. Wo sɛ nyɛ Nana Apia na ɛma wo sika. Bosom na ɛma wo sika. Hwɛ maame nka asɛm bi kyerɛ wiase nipa na ɛma bosom sa wae. Ti sɛ ɔte sɛ ɛɛ ebi a yɛmfa sɛ kwaku firi aba a ɛnyɛ kwaku firi na abɛgyina dwom na emu kwaku firi aba nipa no mu ɛna ɔsa mesrɛ wo. Nana Apia na ɛdi sika no ma sɛsi a wokɔɛ na Nana Apia suma ne sane na ɔso kɔkuntunu hɔ ankɔde wɔ mu a kɛno no na ɛyɛ hwan a ɛyɛ suma na afa hɔ anaa hwan a hmm? Me nua ba nea woyɛ no radio so a ne tv so ahwɛ a nipa bɛka saa sɛ ɔnka no korɔ o efisɛ duru baabi a ɔsɛ ɔka no korɔ ano ahɛda ɛde nneɛma bi mesrɛ wo me sɛ woba me dwumadie so a prepare ɛnyɛ w'adwene sɛ w'ahoɔfɛ nti mebɛhwɛ aka wo nko ara asɛm a meaka sɛ ɔnnaeɛ neɛ nti ɛte saa ne sɛ da bia meka sɛ nyankopɔn adom na apagya me abɛtena ha o yɛ wɔn a wɔasua adeɛ kɔ akyiri wɔn a wɔwɔ nimdeɛ nim nyansa nim kasa wɔanimuonyam kyɛɛ me Na adom bi na apue wɔ me so. Ɛna mete ha a merekasa no, nnipa bebree a wɔretie no, wɔrebu mu atɛn, wɔretie me kasa na mɛka no. Enti metena ha twa ntoro a, me mmom ɛna mɛdaadaa me ho sɛ gyama mafa me ho adi. Obi wɔ hɔ a wahu nea woyɛ no nyinaa. Enti woba ha a, mentumi nka kata so mmuamuaso biara o. Nokorɛ wɔ mu biara ne aka asɛm no ne poma si berɛ ne yɛpɛ. Nanso ade no akɔyɛ sɛ sunsum asɛm. Saa na akɔyɛ. Enti na Nana Appiah na amena ba saa anaasɛ Nana Appiah sɛmina no ɛna amena ba saa anaasɛ ɛnyɛ no efisɛ yɛbɛ saa da agye adi w'akyi. Sɛ mekɔɔyɛ a bosom bisa me sɛ mete voice no ɛna mekaa san. Nana wo nana wo nte voice nti woyɛ da ne kaa sɛ anaasɛ na ate voice. Na mete voice. Enti hwan na amena na who cause am? Na ɛhɔ na ɔkaa sɛ wayi bosom no kaa sɛ wayi body guide ama me saa na ɔkaeɛ. Ɛno yɛ honhom mu anaa honam mu? Ɔka kyerɛ me. Nana Apia ka kyerɛ wo. So ayi body guard ama wo? Saa na bosom no ka kyerɛ me. Mhm, ɛna ɛyɛ dɛ. Nti efiri hɔ na me mete saa voice no. Hmm. Body guard na ɔna yɛ na ɛdane ɛyi wɔwɔ no anaa? Me menim menim akɔyɛ nwoma asɛm menim. Yɛbɛsɛ yɛde wokɔ Nana Apia hɔ. Wobɛkɔ? Patro amɛkɔ. Abusua yɛakɔ akɔhyɛ video no aba yɛmfa wei ntu yɛn ho fo paa awurawura ɛnyɛ baabia ɛnyɛ tokuro bia na yɛde yɛn ti kɔkɔ wuram Akyinkyin-akyinkyin na yɛadɔɔso wɔ yɛn man yi mu. Mom yɛnhwɛ yie. Yɛnhwɛ wei, yɛn nua baa yi asɛm yi so na yɛmfa ntu yɛn ho fo. Abusua, aha na mede wo bɛsi. Dasɛ nnɛ yɛbɛsan nso ahyia. Like video na share na afei subscribe fo ma me. Me din no ɛyɛ Nana Akosua Adepa. Dasɛ nnɛ mɛsan nso ne wo ahyia bim. Makra wo.